na abranti ede na wuye coronavirus no eno na ahema hene adawroma wodi bia besi asese wo afom kra na wo ba ana wo na mabonte wo bia wo kɔ bia so na wo kɔ oja wo ho wo kɔ ye wuye na se wo ba wo bedu ha no na eja wo so wo horo sebe ya ba bia wo kɔ ye bia wo kɔ ye bia no enkofo ha bia enfama nti na ahema hene adawroma eno no aboa yen eni se me kɔ mi frafo mu ba me nso me horo me nsa afri coronavirus no nti na ahema hene ye dana se na uti nkwa wodi makoma be se edu na abegu kuro yi enya asem ketua enura na wodi aye wodi aba ma yayi na dia isisi nyamya ni we no efi ekwa toilet ni kwa so ba no edie enu no nti so obi etwam ha no a yo ya no ne ohene da se ebunu ye de wase